the bar and Akoside etoso inumu yiso. I said the era and animal cano, Amamrani, Amani, and Tonkene. Na Oma Mintre, we no muntre, Obia or NYANSAPO TV. Enra, Memne Dada Pa. Memne Dada Pa. I had an anom, a cano dapa. I can't cast out of us 20. I had a pa. I remember that a pa, and they are questia there, and then another Mamrani, a man here. At the Tresse, Asanteman, to me. Now, Erananum, now Mamrani, a man here, no honor, not Kisosumini ho. And Tiana, Mamrani, a man here, no Asanteman, kind of mine. And Tia questia there, any friend say, I was there. And Tina, Nana, Mamrani, a man here. And the Asante, you 2 million mamre. Oh, NYANSAPO Jumadi, NYANSAPO TV, no. And that a Aquasiada and see the friend of Aquaside. Now, Teteno, Nakis or some MI by an anonymous summon dear never ho. Now, Mamrani, a man here ho. And in that of him so. What Tibra will declare so. Sigajaura as Kajakofi or Betnasi. Abedi Akoside, a Yakwasiada, then why a memory dada pa, I fell no memory dada pa. I, your brother, dapa, dear Betty, Uquade, a friend, dapa, a brother dapa, and a Ucude, and so a Casa Rufaso, nay, a brother, any Uquada, dapa, a Uquada. It is Amre, whatever we carry so. Skajura, Skajokofura, and I make us Jago Fiasami. And Obiri Comfort or Penny Comfort, I can't cast out of us. I know Bri Comfort, nay, or Penny Comfort, or Mask Jeffrey William, a buyer, nay, Fiada, a dear friend Skajokofino, and Obia Oje. NYANSAPO TV no me chro amamrani amane de enje nya sikaja kofi no opene konfo anote ni dini de kwa me frempon ada o ma sikaja efri ewiem eba ebesi Osei Tutu nya me kese so na ye efiada ti e friends sikaja kofi no etine eye kwasia de eye kwaside enti samre ehemfo no omo tenase atwen yewura opemso enche na opemso so ba sumankwafo ene dikan aye adabanka aye Otumfuo sumankwa hene omne dikan ya omo ba no edikan e friend adabanka ana so kwabane akano said Obiso Okonfo so nisu man na aka no ai omuba asamre yeru ahemfo no to aso yeru ahemfo no eto aso court na mu se onhwe na ototo no man no gozu ye ai samre ono so mehuno ai nananom sahene ai ono so disu a oba suma gwafo ni pro nananom safo eto aso a omu ba ai na uzanom sahene so ba ai pia we rapia Otumfuo anom sahene ono so na eba no ya sabre wo ni ekoso na Asante so de medi kaka no yen ade beti ye ha Asante ya mamre ne amane efe ne dekwa ene ye kwasiada de ayatu di akwaside Otumfuo poposuo hene ono so de kwa poposuo na oni eba no ai ono so na eba no Otumfuo poposuo hene yenu ano emenje fo na entagrafo no so motu aso moba ai piao na na ya mama de toti ya mama do toti samre ai epintin
Kafo no so to aso. Ai omuso to aso e mo ba. Aya na memu hene embem atuma memu hene. Ai ono na eye ensa zafuo ana ode so yewura. Se wewura ye bibia na se wo se zafuo wase a na atuma memu hene ona de ba ye. Yewura pia moburu. Ye momo ne so. Ai samre aye yewura ne krokro a wodi nati so e de so krokro a hene yewura kunya ai ano so ene tiri esi so no agunya so afo e di akire no omumba ana samre yewura piti kafo aye omudi chamfo na anim no yewura cham tofo ye omoto abu hunu na efra na cham yewura chamfo no omuso na eba no ai samre aye Otumfuo Osei Tutu otoso bienu Asanteman wura watebra wi ni ka wiri so ono so eba oba no abetenase ai obetenase ai samre aye Otumfuo mpaboafo samre aye na mpabo ahena okoye kura na anu yi no ai ne nkrofo so na aduro so efrem mpaboafo ka samre sana na mpabo ahena wo ha samre ko ka ho wodi omumu aha omumba omneba no samre yewura Otumfuo Osei Tutu otoso mienu otebra ni ka wiri so ono so na eba no yewura na eba abetenase no ote si brawiri ni ka wiri so Asanteman wura ai Aoba betenase na kwasia de yewura betenase na wabesom Asante amamre ne abanye kwaso sa peti we ye ba yewura ode abrafo nko na esa sa wonye brani a wutimi sisabi a wutimi sabi aye baafo ye baafo yewura de tu kwan no waba e wonte se na ye boganti na so waba besom ai ono so obesom otimi ka se oye boganti onsom samre yewura Otumfuo Osei Tutu otoso mienu Asanteman wura watebra wi ni ka wiri so ono so adura oba abesom amamre ni amane ye kwan so kama samre me ka se nyina ba hu na nanka aseyene ono so ha ai ahemfo no bebre e wa no ma omosom amamre ni amane ye kwan so me se Asante amamre ni amane so bibia je se otie NYANSAPO TV wo hwe NYANSAPO TV wuntimi free NYANSAPO TV achi hwe bibia je se hwe NYANSAPO TV ye de amamre ni amane na esom wo ewo amamre ni amane kwa so pepe pese de Asante amamre tie ye fa bi nkan no enyi bi mfiri mu enti bibia pese ohunu ewo Asante ni amamre ni amane ku NYANSAPO TV na abehu samre se de meka no ye da banka no esum akwafo no omudi ewura nim omuba ai omuba samre yewura so echemfo no to aso edwute kuduo ai Asanteman edwute kuduo ai kasi akofi wono eno so na di ewura chemu no ena kirese yewura owosika nti bibia kirese Asanteman yewade oye ayewade oye we tira Asante amamre ni amane ye kwaso se de Asanteman ye bibia afe no ai ye de amamre ni amane ye de tutunase ai tutunase samre aye Otumfuo Osei Tutu ababio aye Asanteman wura na hofade no kire Asanteman ai ye kwa ebretuo eni esika kokko ai eni enkabomu yewura eno na efra no meka green black any gold ai kwa ebretuo no ai any ahamono na ewomu no gold na ewo no Asanteman kabum Otumfuo yokohene ono so wa ha pia ye makwa beburu watebra wiri ka wiri so ai Asanteman wura wona aka se mpra na epunu woka se ehia na ehie esem se jata ne wo wona nitisi a yentimi no e friends amampo ai wona obi ntimi ka opra akokra won so bosuo ene wo
Otumfuo Osei Tutu ababio Asante mewura yewura ma adetochi eburu yewura pia Asanteman kwaso yewura entuma efura no wo hwa se de medi kanka ye no eye ahamono ani sika ani Abibirem enti samre ekyere Asanteman ayekwa ebrentu eyewo Asanteman yenkamom ena Asanteman yegudi eyewo ena efura yewura no samre eye na pompon su ohene wote yewura nifa so na samre pompon su afra ekura yewura amahene ne abrepodi so akire yewura no wo hwe akire a sika ketewa bi hyase tete na yefra tete no na yewura eno na se obi di ne bone a wo twesika na odi tuni mirim atire se Asanteman yewo na mse eche manfo bi no ma omo yeti yewura obesa kofo sa amamre ne amane na ba ai ti samre yewura tenase oje ayena na paja hene Otumfuo paja hene wabechia na nankobia ankobia hene so aba bechia ai samre na nanka so hene so wa ahemfo no bebre kan ho a o matwe yewura hu ahia ba hu na sama hene na naweko hene so wa ai ana mahunu ye atonsu do pass se aprabo hene ba hu no se ono so wa anom ai yewura asrafo eso atwa ne ho ahia etrasante amamre ne amane ewo sumankwafo so atenase samre omde da bakana si wo ai ekire tumi a Asanteman wo yewura samre watenase samre Otumfuo abusu pani abechia adehefo no na echia no mitimi mo mu nyina di makomako na de odi nka cha ne Otumfuo da abusu pani ana echia no na adehefo to aso mo chia ema ne mema si mema ni di kan ana ma ne to aso mo chia ba fefefe mo chia ba fefefe wasante amamra ne amane na jembibi oro so abechia ekire se Asante wa de oye Asante amamra ne amane atotonase say ye wa ni die de ma ye hemfo no samre yewura atonase a ono ani nuano ma de hyefo no echia amamra ne amane ekwanso fefefe yewura ye mo ade tochi eburu yewura piao yewura won kwaso Asanteman kwaso na na amakwa adu ya do kwaso na na amakwa adu ya do botoso miensa Asante hima ne kwaso samre Asanteman yewura watebra wi ni kra wi so amniki se obi ntimi no friends amampo watenase o dentia ena ye ade akwaside kwasiada ede ena nanom kasa woro faso di yaka mana ya kwaside kwasiada ede memne dada pa kwasiada ede wo pese uhuru odum nyina sia na osu ewo NYANSAPO TV so metire wo mu nyina aya ahene na afo so samre omoto aso ba hunu ahene na ahema na pia na nkwa so na echia ono so abechia ahene na afo no to aso omo chia omunyina ato aso echia fefefe na Osei kwa me abobekase hene na hia yeso na wansamre asase na asase ono so abechia na wada so abechia ko na mo akwa ono so to aso ono so abechia na atukwa dikuro ono so aba abechia na Asanteman hemfo mo to aso mo tia fefefe amamra ne amane ekwanso na ahema afo no so to aso na omom ono so to aso ekunya so ani ka kire ahene makoko be yene ono so abechia na mo to aso tia fefefe Asante amamre ne amane ekwanso ani die ekwanso mo tia fefefe samre bahu se na adum hene ono so ba betia samre bahu se omo so to aso na Asanteman bahu se na ahim afo no to aso na asase ba pani na ona bo kwamna kokofu ne maame ono so abetia na ma agema me amase na hye ohima abetia ne ba Otumfuo ofa na ma amse be ma se kwadwo ono so abetia abetia be ma se kwadwo no Otumfuo ma amse hene no ono so aba abetia na
amakwadu ayesra so hema ono so abetia na Otumfuo ono anafuna akosu akwadu ono so abetia edum hene hemfo no samre omudi edum hene anim omochi aba omuso tia Asante amamre ni amane kwa so omochi amehunu askanfo edum hene askanfo mahu so ono so abetia ana na mahuna na edum hene ono so abonmu ase ache ni wura ni die kwa so omo nyina ato aso edum ahemafo omo wa edum no omo nyina ato aso omo tia fefefe Asante amamre ni amane kwa ya kama wetre ani amia minu yaba na nankroma abetia ana amia minu yaba na na ba muhima Asante ma ba muhima ono so na ache atwato a wokono na na akua free esawo minu yaba aprekope mi moja aprekope ono so abetia na na roma na mesu meti ba bie me de Asante amamre ni amane ebremo ono da roma na wakire mu enum nyina mama no atisa akoya begusu tie samre Otumfuo momposo hene edi animu ma Otumfuo abrempon ne na man hene omuso etia ane de kwa so kama omo nyina betia Asante amamre kwa so ebafo adum hene Asante amamre edoso oba na ahima adi mu no sisi a wasori sa betia yewura ewo yewura di mu jese Otumfuo adum hene ono so aba betia samre behu se na na skor man pon hene na na bo achi ansa da bra na na piao atebi asma chiri bi nenya no ona ochiri do na da so mu ebrichi abrakasuma nya wan fatal so ko tetuna bi witoso nye brechi ato atamaso no setu kan frafra ye kuma gusi ngan woze to gusi wa chmo cha fani fungan woze to gusi wa wonu Bede! What's that doing at Akumaya day? What could you do my fly? What could be so more? What could my go? What could my say Belemayana? What could my gas say, Mama? What's that to Kuna was so marvel? What could my tell so marvel? What could be so marvel? What could my Saguni Flania? Waka for man penny no fled ye. Obi me kusun kuno, na basuma be nwa. Wa si wiri munwa, wa wuri munwa. Wakum da makusi. Wakum sa hwebiri no. Fiti edue. Wasa no na fiti abomofuo no. Bisibu e bisi eja nurume. Na bisu se tu afiri me ye. Bisi so mi to me na se tu na fiti no. Wa ma kokwa to sima mo si edi o. Wa me de fiada. Edi fo fie antu de ngira mo akwata ami eduko so edwala ba mu se ni o amna na fele bo di bo mna ne kokronya ya kokwa ye nkonya o eni wo se tutu nsunwa bebre se tutu a wani brete se nkra wo wakum ja ma di nkra kungodo bempa basa sem na wie ntim du di be mento mapa na me di afira wakum buta kwakwa dwebrafo ntim jakali basa na ma ne do makobo ni fe yase wakum safo wakum boyefo wakumodo amodo asa wakumkwanje reche makwa anwado watutu ametu akumfale wafro esi atopata ase mabo akoturo mfi anse wose tun kwade utrimo triseyi ani bali bakule ngota bedingen wose tun eji be ruchmo jamba ni bungan